Mama ba, that's raw. Oh, no. It's in motor no here. A bon time. When you have a trouser, or you know, Canada, that go munye, your mamma, no pacho. The Ghana will be to beat me a pachama something. Yura will be to beat me a pachama. Ah, be on your way. And go, we have a bond. Why, the moment went to me and run away. I was going to me go Canada, or he now call. I've been here heard the twasso. Mopa won't go for Krufu from Zambra. Or Baquanama Sama, Nana Dormaahene Copacho Aman. Why? Ah, Chiake, ah, puto. So, this is a video air trendy concerning said another Dormaahene Etihonomoa Sebi say AI and I say any AI a create video according to comment section ni said the AC trending no and ko 4 views are omo air kasafa hono e bi say AI and e bi mo ashada aforme and e bi nso so say any AI na ono ankasa and na eye saade no. This is not funny. Wenya ade a esre na ye de aye asresem e social media, so all in the name say we all have access to the social media. Now yan show baby asane ma we free ya be dube empempen so say ya e sign e traso e de ko as ohene tete no ye hwe ya bakosemu a na ye bo obi din se wo ye ohene a ana ye kandifo ne empanimfo bi a ye wo niema ba komenu miense bo no mo wo hu sakwala na se asukono ma bi e di agoro da se bia panyi bi mpo anu afom panyi bi ho atechime bi panyi bi ayamfom so bi si ebe hu na ye de yi sede e o social media so ene dia ba ni sei nie eye de na de nananom ye bibi na techima omo kwampo nye bibi ampo no yetumi kotam nananom bi eti kosi bibi so ni ayese now dia akofa aba nyina aba akofo sere na mem kwamete ha meka se enye nanso so mintumi nka ne bebre no so ne se efiri baabi na bewie baabi na ba bedru baabi ya duri ene sen ye wo hanom ne yetimi hu se ye mfa nanom nto nchen ye mampanyini mo ne ade obonsi ya hye obi wedding gown ni ya hye obi wei ni ayi obi anim sei ni ayi obi sei ni nyina ye nka ho hwe die ben na empanyifo eka edefasa asem ne ho. Recently ya video bi and a pictures bi e course so a enkofo bi afa achia me picture ya kwahwe akwafo bi ya yemmu ye ho bi ofirifo bi ebe fa adwin bi to Ghana fo tirimu se ya chi yewura na eno no omu edi nsemu social media no na ye hu se wo mo ankasa akwhye da akofirimi hankafo bi edi agu aye picture no saa edi hankafo agu ne nsa ni ya fa atade sebi ebru sebi eson atade basa bi edi adura no eda social media no so edi ato hono mo a yeyi ho ahi edi sere so ba be so edi ama wo mo enti enye nei na sa nyema we eba be hyase enye nei na mabuna aba all in the name of tribalism no enye afei na ye be ye saade no eyade ya tete na memfa ho ntansa mo obi ase nananom bi ana ohene no te ona edidi nsisi a no sakola etimi tena social media so edidi mpanyimfo atem akola tumi cha social media so akeka de ope no ohimpon tumi betena no beka kire ye se ofua de asumasi ana so bentene eye no so na de oye ne de no ano no a na se de bidi no de a menyi ni so betumi aba beka bibi foforo de ayedai e de afa ho yete hanom ana mabunu bi e wo social media no so okohwe obi te se ohene David ene mama bamo ene nkofo be social media no so se do musia de asante asi wonom abunufo bi eye ya hemfo wode ohene ni si ho na wa create de opedi afa ne ho bibia wode aye no toy bi emojis ni ade na o mu create ni ma bi di fa wo mo ho yente hwe obi anka hwe na no hin bi so asabete no be ka kire yen se obo ma ba so do mo ye ne kwan so ano no enti se do mo ye ne kwan so ano no dia na se bibi nie ni atabiri do ba to social media no so omo ohoro wo se twetwe a
enya sere de nanso so de odi ahwe de ba afie no ona de once na baaye de na buro baa kane no ono ena de ye monwene ye dai e baaye enti enkosi da ben na sa na ma we nyina betwam na no ye me bo na adwuma bedu aba so se oba ye na aba bo ye ru aba so ne ade ene ade a eye nanso so me di video no to honom no nipa steady ade o enkofo steady ade obi be tro to honom se we ye camouflage no hye ase bi na mankofo bi nam kuntu ase eye niema ensem fata ekaseti achia me wo social media no so a lot of comments me bo na baso no se wodi kan ye bi panya antwa yie wodi kan ye niema na ensem fata se wo ye ninti no enkofo ahuni so ahuni ban hu de tinu mu ahu de otumi ye nyina enti me ba ya mbebo na baso mpo no anye nipa fe oba ya obeka we kwampo no anye obi afe enti obi tinchen se o promote peace a obi tinchen de wayam na twam nti no ye nhunu nipa ko na anye ne fe enti me di video no to wona me bo na baso no obi se o jai ayese sebie son kutire bini woni fita no de tuntuma taato enti we a wo ye de camouflage no no obesa afa akira ne nam baabi ama nkola bi ne nkofo bi anam social media no so abekeka nsem bi omope ade akire achia me enti anya ne na sa nyema we beba so wo the personality na ya attack ne to nchan so a obehu false information falsehood bi a yakoso obese hu say history enim na nkofo ka suma hene de baabi na no yetiti bi history nsi de ni honom akọ criticize no de aba so all perfect o so person na konyo nya din se de be yo ni nyina mu no yenti so obi e ka ho asem ene yetetete ho saa ena bedun pempensuo yi obia nam social media no so no sori a o ma bibi ope bia so a no abeta honom no aka both asantefo mabunu ene abunofo mabunu no e say akoye challenge no social media no so obi e po hini bi downfall no de akasa obi e po hini bi downfall no de gu nipa ko no fi na nani age na kasire be na esre sese bi eburu se bi sonso ya ampa se video ni ye correct video accurate video na ampa se ye no kre se oti ho e de hwia hwe ya enka de na se bi time bro so se ye tama betu social media na ye de acheche de obi aye penti de obi yenti de obi tumi yenti en sama mo kan gu asante ho fi enti no mo so ahya se mo so yes ano enti wo ye yempo no ye de soaw no akwakoye so being it AI and a real video no eye de free baby ba ye no big kasa about video ni say e de ntina wo say wo yipa ko no yesa e na say e de be ntina obi so tumi twantro kakraka ente say tumfuturo gu nkofo ani say yakochi yewura asem we de ne mu odu ese video ya ye hwe de ne mu odu sin say so hini kese mu a Ghana king of Ghana o hin kese ye to apente to abesenu a Ghana ye jamrabofo achi ne ye pemwo a wokọ bibini obroni ho ko giamu de ka giamu ma yen pe bibi de ba eme de bo Ghana ho bra ema wa umu ade na wutim bi no onya so mfaso no e de be ne chen so pai so se panyin kese ati sei mutumi de handcuff ye emoji etututu ne sa to social media so oti na wato hwia de eye moya ene de mo ka ho asem social media ene de mo share ho mo se obi amre na yehu so obi e di video bi trend a enchire ni obuo according to the pan o kasa wase se wo hunu ye or the emotions bi na yes ade no or the wire ne pen no ehu ahi no e no de to no mo de kasa enjo the first time or hini to meet na onom o say mekum nipa ama ba che batum onu amunu ko to meet na kasa obekum nipa na obi bekum nipa no e de na bro so chance so obi phone picture say we ogu ne ho anim ase e da betu social media no so na ka de na esiri wo sa de we ho enso so be nei de ye de ahinsema bedu no ba be nei tribalism elidi ye atu no enti ye ne nyina ye akamfo no ene ye mu acheche first en ka bibifo nyina wan Ghana na yetim ne no ene owuram we a wan Ghana na ye ntesa biem said any nyina nim se aka ehu aboma nyina ye Ghana fo ba akono ene ani ho no mu biem on the name say obi ti baby for me bono champion association bi say obi firi bono ho no ba asante ano obaye kwa obaye akwa wa ha no ye ne bank asum wa ha no enti so obi ti bono ho no odi nsem hunu na okeka de ope ho no mo a ye nya obi o ho obaka bi di a che se nipa no eno mo ye do mo peso mo ye bia
na dwen sachas ashase a eba mahu sa incro president astati a woka ho asem said the new abunufo bi ye nenye enye wono nko there were a lot of abunufo bi omode videos ahodo aba abonti a omokasa de fa ho e kire se the abunufo ne ye no enye ento omunhwe no omunyai a lot of videos and eba abonti a omoka ho asem se nipa no kokase si ape na omo threaten no enti no obeka bi dia je se woni pakọ no ni Ghana ha saa de uni haw na wo ha nom de a na omo threaten wo na omo toto abo ba wo ho Hankro president ka sem bi o se yanwene ne ma di mpum so ba bono ne ho de mu ye ekosi sai ampa ekosi sai ohi David ne nkrofo ekosi sai ekokosi sai ne mama ba ne nkrofo na ma sie ye tua mu ka o se ye mu da ya ma fa asante ese mu men ya mu ya asante no ekosi sai ne kokosi ye nanka wo se ne hwan suko no mate se nanka wo se ne hwan papa hwea kwa bia no abeta no di panyu bia tomope no afa ne ho adi enye na nanom nko etisi amanyofo so a the same thing oni ne party nti ogu ne ho fi oni ne party nti niam be ma ebegu ne ho fi ede ni nguase be ba the other faction no e na no obeye etumo so na do no obi di skirt bia kwhye no obo se man panyi mahama no obi di bibiodo pe bia e di drum no obo nya asomola ne do mo sa efebei e sha ase nyine de ho sa ya mpe ho asema nka aba tra so adu na nanom anim wo mo anketo abese no to apente ko manim wo mo che fie nyansa ne anidie wo mo nanom titi nkonwa tuntum so na omo nim omo hunumu omo na hwe yen so ma yen sase ne ye ma ye babi die ntito e na omo ho ne adi adu ye nyi obi obeka ho asem okaka ye bebo okaka onya bunu ni na okaka bi ditia ye bebo ye be yo de epe nti obi ye de wope ene ye nya de obeka nso so fi so do okoka no so no ne ho be ye hi onu so osuro so okokan ahwa ne akontretin no ahwa ne akwen bibi nti nyina ye tete hanom ena niema ensem fata ne mefi ko so social media no so nti cyber security mpanifo no ode na wo mo ye die na mpanifo yi wo mo ye ya aba babai ene social media ye nkofo etanishi images of yahimfo ni ade a de wo pe bia wo mo ye no die na ye fo bi video ato no mo a na wa ya ade a ensem fata sabi egu ne ho fi a obitimi tambeto se bam na afa ne ho adi ebetumi atam ohini bi picture ne ya ne sade ya che no ebeto ohini bi picture ne ya frame ne de ye pe ne da beto go ohini anim ase saa ne ye de akosa as Ghanaians saa ne de ko as Ghanaians obi anka hwe akola bia pa bia otumi ka cho ohini bi ope ba ye ko ye nyini nkwa akiri kwa no ye nyini ne nte saa ebe ye din so betumi ka kasa tia panyini bi ebe ye din so be kasa de tia panye bi ankampese wo himpon tia konwa so tan aniwu de bebia ye kɔ asoman no tan enti nkofo ba yo madwene se ye de muchu mutan ya fa asante asi wonom se ye be horo asante enti se afeo se anya feo ye be di asante atem se afeo se anya feo ye be forso aka tumfuto nkofo ani na do mu ye nyina ye kwa ebuonimti adi atem social media no so all in the name so bring Asante down na Asante bringing it down they were drewy una be brand asi enye yi na no yera kwa kan ye o se Asante enye yi sana kumasefo ene Asante bloggers ni bi so omo so tie omo so afa abonofo nso asi ho ene omo horo omo bia ne video ye ehwe yi omo so afa asi ho nom se titi ne ajima bedu de obeye bia so menya ho asemaka o medi na tem o megu no nim ase enim kwase no mope nti wo sa ne keta oye yese nyina no na o mo sere no according to abonofo say the team na ye ne denti wo yesa anu ye dey done ne failure ne downfall ne dey sere no nti oye yese nyina ne aye sabi ne nkofo obonwom ohene turumutia ohene de ben oso mo ni din eso so hwa de eso kra no ono a mi asunu nkofo bi so ya bobo nwum bia ye de sasa social media mbe kokko ho ntokwa e ma je tawo social media nso kokko ntokwa na free hini na beduru hini e na ye ekwo hini sana me pese mbusa se ye free hini e na beduru ha e na ye de ekwo hini ye to so akoni se ya na ye to so se ya na de akosa na ye pese mbusa no
fi said ye here crampono yentumi pe ho asam nkan chieftaincy issues egu honom no yentumi pe ho asam nkan sa kam na abeda honom no a aya asante ne bono no a se akoye se wo se eyede be yo sa de no abeda honom no yen hwen kan ye enti sa ne na ekoso nso no se no mpo no pemu no mpo no yentumi hwen kan de a ene we no de minim se be koso saa ma me twi adwin bi afisi so fi se social media na ba no asese na nsan na obi a de srekwa ba yen go into details in for adwin to fom hwene ma bi se eyade a ha adwin enye airtime. Put yourselves in the family's issues. So papa offer okunu and obi yen say on social media o flip your phone na video say na beto so a how do you react? Say na be yo so ohini mu asante hini mu a ye de handcuff egu ni social media so imagine o papa no say na be yo na papa o papa ni na Dormaahene ni o ti na moto ma hwia hwe ni ya twetwe no say na be yo ukunu na say na be yo o papa na say na be yo o ya de hye keke kura say na be yo ni na ya hwen kan mampanyin so onka hensem yesi ate ti da bia meka so nwa de yen kan hensem so chieftaincy ko koso ovoye nti wo hanom de omu ye omu bia na ye hwedi na ka de ekoso ne de ye kana hensem mu se yesi ye kotwa fa so a na ka bro from yesi nso ye ram pen de ene keka nti no bibia bokoboko no mo namra kwan so no mo ye omo ade na ka de abrofo bi ye o social media no so no na abrofo mo yesi but anya no ntina me wa ha the viral video I kwa bonten started from here ko Canada and someone ko fotugu nkofo ani false information about bonten omo force ko ye flyers e de handcuff egu ye ransa eno na Dormaahene so de bebo mu de aye ni paya me kan ko si so se kukuru ni jaya keka no so no ebe jai anya sa de a sa nu ngo sesem ye ekosui sanse munu na ekoso social media na be koso akoso fisa abunu fo wi ata so mo pasanto dan fo na sante fo so wi ata so mo so be si eye simple se ya adwene ba so a abunu fo na yo madwene se o mo be di nsem hunu na sante fo so yo madwene se o mo so de be si ente se no o mo ka no obi ayi no me mentra no obi me ka sem fa sante ho anya no kura media tem na mentra platform yi so mfo aso e ba be yi ano eto da krampo etime pai so na abufu aba na keke bi so de agum fisebu on ma oti bia na etan nti se me na me se me ni atam nka hwe a do oti de ba bi on ato ne fon yem na mtoma ano nti ono beta on ma do be kan bia na ono so aka no okọ mintumi ko cheche ba bi woni se onya ika fiso bi di aba ono nso di awoso nti kukuru ni jaya keka no eno so be jai na asumdue atumi aba nti abusu na de amede ebrem no comment section honom na so atwe wadwen e de ato honom mo bo ni de me akase opese e kan kwa de a na mo bo ni de aba akasem social media handles ni na ye wo ho aha ye ADUMASA TV edin de ate 7 akra